Onyankopon adomunti na woche asan akwa pro abeti mbion. Kwata emu nyinara ye ne wo esua Azaya enwoma no ye wo adesua etoso dumienu ene na otwe mu. Ye de emu ncheche mu no ebebre osisia. For the baby, Israel for high. If you say, Bonnie, active, when you can, any young couple, and a man's a cry, Bonia, who would appear on way to maybe as and Bonnie, the fruit of grace, so is obedience, okay, and good works. That's right. So I was here for ye bema munina akwaba sonko kwan so na fe ye de enchia sonko so efi yen agenkwa Yesu Kristo nchen e de ema munyina onyankopon enhyira mo se de biara da mo ne London Ghana memenda akwanhwefo eye sabasku empensen mu sa kwata mu nyinara mo a modi yen achi no obehu se ye ne wo esua Azaya enwoma no. In fact, yesua enwoma na bedru ye wo adesua etoso dumienu. Last week yesua adesua bia no kwasem ne se na de pa ye o se wo tua wo de papa odo etuaka. In fact, sa wonya sa adesua no hwe ya okọ ya archives no a YouTube ana se Facebook obehu sa adesua no betimi atie na fe watimi afa emu aba. Na otwi mu no nso sa wo hwe adesua na tifi asem no se amanaman ahwehwede ansa na edi emu mpensen mu ade ebebrem no ma yenkutie enwum mfiri London Ghana memenda akwanfo nwumtufo ko bi atwomudin Harmonies omonyum edepa yekutie omoba edi emu nchechire mu no ebeto amso. Come off,
nasi kama fuweje tuntumoda ekamfuwoda wasahi nyaminonewo honoranewo wasahi wadumankuma Wasahi, Odumankuma, Yebeda Harmonies ase enyuma omode abreye no ose kamafuo eja yeda omase pa se omode sa enyum no ede abreye mewo abegwafo sonko wa hase ya omoba abeboa na fe yede sa adisua yi mu empensempensen mu ade abremu na me ka mo se de biara sa fitina otwi ko nyina yebema mo surprise ne last week ye no ya wi adisua ne ba na wi ya menyi wa fidie ne mfiri ha ekọ na wi surprise bi wo ho se o pese onya sa surprise na di adisua ne chia kopim se ebeko na wi ya bebo mpaye ebehira so wa ma ya mo mpaye krompa oba mesi sa surprise no entine mamenda mabigwafo na di na afi wi a ye de adisua no e de ahyehye so me de emsonfo Bismarck Mensa ene twedi ampon Yankopon adomo ti wode elder afriye ababeka me ho e wo hase elder afriye yene elder na yesa adisua yi na nanso twedi ampon Yankopon de elder beka me ho elder yamo akwaba that's Bismarck. Great. Elder say and then so wabama yene o yesa adisua na me botra na me call yenua peni Samuel Aje enso na eti emfimfin no Samuel Aje enso yene na yesa adisua yi Samuel Aje yamo akwaba great Aje no great na me botra ye call for Pastor Fergus Osu Boaten Pastor Fergus free conference no ho a wona yetitrani Edasaba school na AMR ano the bia pastor ba ema yes addition and so twedi ampon Yankopon the pastor be kan ho ha say and the pastor yamo akwaba that's great and that's say munyina yeto nsa frame no maba yanhwe yadisua no ne se na midi kankan ye no for last week adisua na me wo ho na sisi bitim na ye de pa yi se mutimi ehwe mu no se ne esi ekoye no wode papa odo etiaka obi aya obone na ka wo deserve se nka won so be ye no bone na wo de wasa ye ade a wo sa de koye na doye no kwasem se enye mresa sa na Israel for ne ye ya ye Onyankopon ba Nyankopon ahwe ne sa Osman doba kro no se onsambe den ombewu no onsan den enye yenkwa sa na ohwehwe afiri mi no mienu ho se yenye na ade ye me depan wo sa disua no se na Israel for no di muada omusufre Nyankopon omuye niema na nso na Nyankopon ye impress omu pusu Nyankopon na ade na ye we ye enso wani na ade na fe Nyankopon start kire omu ni omu nya ebe den ebe so wani mudi muada ni na madwuma efo mu tete omu mudi muada ni na osikuturuku amobo enye bini mudi muada ni na atimdidie mudi muada ni na ntokwa mudi muada ni na okanya se mpo me homo da no mpo
mundi no sɛ ne ɛwɔ sɛ meyɛ dɛn mudi no ɛbɛyɛ no matie mu mfa saa adesua no was very very powerful saa na ɔtwe mu nso yɛpɛ sɛ yɛhwɛ this week deɛ nso ɔsɛ the desires or the desire of nations amanaman ahwɛ deɛ yɛnka abɔsɛm no yɛbɛfa afiri Isaiah chapter 60 verse 3 ɔsɛ na amanaman bɛnante aba wo han no ho na ahemfo aba hyerɛn a apue ɔsoɔ no ho amen yɛbɛdi kan ahwɛ ne ha sɛ mɛdi kan ahwɛ mɛkɔ pasafɛga so ne ahwɛ Isaiah chapter 59 verse 1 and 2 asɛm bi ɛwɔ hɔ no mo na afei wie a mama pastor akasa ho Isaiah chapter 59 verse 1 no but before then no ma yɛnkate ani na mema pastor into adesua no nhyɛ ɔbaadeɛ nsa na afei yɛnkom ma yɛmmɔ mpa yɛ agyidifo yɛhoa yɛnyankopɔn yɛabankɛseɛ yɛmbɔfoɔ ne yɛngyefo abira so yɛbie w'asɛm mu ɛnteaseɛ ne nhunumu wo na wode ma ɔkyerɛkyerɛfoɔ pani ɛne wo na yɛnte wo nka ɛwɔ nnɛ yɛmpɛnsɛmpɛnsɛ mu yi mu na atiefoɔ nso ɛnya biribi pa bi mfirim ne yɛmfa mmɔbra hyira yɛn saa bere akoma biara a ɛtie biara baabi biara gye akoma no wɔ nyame ne fa w'asɛm kronkron nhyɛ mu wɔ Yesu Kristo din mu nti amen great yɛhwɛ Isaiah chapter 59 verse 1 and 2 no say hwɛ Awurade nsa nyɛ tiasɛ nso ɔgyeɛ na n'aso nso nyɛ den sɛ ɛrenti asɛm na mmom no mamuyɛ nti mamuyɛ ne deɛ ɛma mo Nyankopɔn ntam ateteɛ na mo bɔne na akata n'ani afiri mo ho a enti ontie mo pastor yɛnhwɛ saa asɛm yi a Isaiah ɛka no wɔ ha yi complaint no na ɛte sɛn ɛdeɛn na ɔhaw bɛn na ɛwɔ ha yi na adesua bɛn na Isaiah pɛ sɛ yɛsua afiri ɛwɔ ha sɛ Nyankopɔn na wabɔ ne tirim pɔ sɛ ampaampaa sɛ mentie Israelfoɔ anaasɛ sɛn ɛda sɛ ne nua Bismarck nokwasɛm paa ni nsɛm bisa a sɛ ɛdi saa kakra waka yi mu ɛfa taxi yɛ kenkan yɛ no ansa na no mɛpɛ sɛ yɛbɛ recap bibi kakra ɛfa adesua yi a ɛyɛ Isaiah chapter 59 ɛkɔ akɔsi 61 no wɔsɛ address bibi fa human inclination that's right to sin and its consequence onipa yawo yɛ bɔne yi mu yɛyɛ de bɔnyɛfoɔ and we are inclined to sin and our sin and so no consequences so ɛde bɛn ɛwɔ ebio ɛsan address God's inclination for forgiveness. When Yankopon pass here, you will be a Yankopon pa, the Yankun is a boniface, and they build a plan of salvation. And Quadia and Shishay. And to watch us our test way more, and I said, these very verses here, actually, I just see Yemami Nubi pa. So, first one, personal salvation. Yeah. Second, universal salvation. That's right. A recap of addition in yes, that's right. When you be personal salvation, you know, can be before the nature of sin. Isaiah 59, 1 to 15. And you forgiveness is offered, or the Fatibia de Abba. And you see Isaiah 59, 16 to 21. And also the work of the redeemed. And you see Isaiah 60. Where we are nothing here called universal salvation. That's right. Universal salvation, we are singing Quanjia when you made your two amaye. And you also you who say the year of the Lord's favor, Isaiah 61, verse 1 to 3. That's right. And you're saying the day of vengeance. All right. And you say Isaiah 61, verse 2. And you did it for we have another mutia free. And me yahudo. I dissuade to Fabom Casiepa, ye better so do so no, it be a maposo crache. Na the kind of union busa, you know. You share the nature of sin. Bonnie said in super edebe, SCTA. You can kind as I tear to and crunch, Jemo Yimuna. Was a share radin sanitia. I answer, sir. Nana sumu yedin. Erintiasem. The all can know, verse 2 no, and as the all can, the 2 was a name. Mamumuyo. I know as in the same a while, a man make us as same way. Now, say, beside the chassis free Isaiah chapter 58, verse 3. I had this year you see last week, you know, a country moon, the Kakahunian, and I film with saying, I may say, Eradi, why have you not seen? Eradi one moon. And what I say, why did you take no notice?
enti Awurade ni a ekoso nyina no ade na wonfa wani nya de bɛyi Isa. good na enumu ene nyame answer that question no e wa Isaiah chapter 59 verse 1 was a hwɛ Awurade nsagitia nti sɛ wo busa nyame sɛ Awurade nti wohuri Awurade na ade na we nyina ekoso Awurade sɛ hey stop there me ma wate ase sɛ me nsa enye tia sɛ intimi nya de bɛyi enso ogye na masonso no emu nya den sɛ ɛrenti asɛm enti ha nyame twe ho agency so momu sɛ hwɛ metumi adeɛ nyinaa yɛ na question na yebusa wɔ hɔ no sɛ then in verse 2 no na nyame ka biribi wɔ hɔ no sɛ na mmom enti hɔ no ɛsan ka bi sɛ ei mensa maso ɛte mensa eduru baabi a nanso biribi a mobusa sɛ Awurade na wontie na wonye na waka kyem sɛ na metie na montie deɛ nso wɔse na mu mmom yo sa ɛne deɛ ma me ne mo Nyankopɔn ntem ateteɛ na wasa akɔso bio na mo bɔne ɛna akata n'ani afiri mo ho a enti ontie aha na otwe adwen sɛ wonyame explain ho sɛ the problem na mo busa no ɛnyɛ me o it's not me okay problem no yɛ humanity adasama nyina if you say bɔne ate onipa any Nyankopɔn entem kwachirichirichi was a sin separates humanity from God. Until humanity's response when they say ye separation you know ye dwane free nyame nchen ye dwane free nyame nchen from God and to surrender to sin na ye surrender to sin na bone ye kotokoto bone na ye gro bone ye de bone di agro ye de bone shatter de ye de bone ifra any nyame ka kire say I'm not the problem. You are the problem. Okay. Now, caution was if we keep giving in to sin. See, a koswa mabone no ewura yemusa na ye giving in near the hunya mabone and we don't want to come to God. Near pese be nyame nchen dia. Asem we are me kaka no kan makoma yie pa say that is we silence the voice of the Holy Spirit. Say ye di bone ho agro dia. Na ye silence eni bi e kasa kire twi free saa ne no ho no ye kasa kire say jajaja me de meye bone ma menye bone me no mensa the moment I hear tia ho kronkron no we are yes saa bone no we are silencing the spirit the Holy Spirit no then the impassable breach between God and us will never go away. That's right. But at DB one a damn no Nyankopon tema aye bridge ya dum bia me no bi ne fa so enkoy edaso wo ho na mo se ye gya ye hu nyina de ma onyambagie na numu na obinfo bia mani gine ho pa ne ngoma ye me de pa wato ngoma bi din say Christ object lessons near Christo ehwehwe ye ene adesua sonko bi opese odemaye yehunu wo page 205 all right chapter 16 na the okay was say me putoka kra was say do not listen to the enemy's suggestion all right to stay away from Christ hwe na ye ntie obonsam the suggestion bia na hihye bi odema bi na nsusu bia Because you na yantwe ho amfiri Kristo ho na yanka say until you have made yourself better. Oh, amenya me ho yi ansa. Me better. How can you be better? Was ye nyina ye bone. Yakopon no nyama ye de ban. Ebio until you are good enough to come to God. I feel what say o say there if you say bibia ye te feel make na ko nyame ho. No what also can be say if you want until then you will never come. That's right. So your chance until then, yeah, you will never come to Nyameda. That's right. And what also can be say, when Satan points to your filthy garments, when Satan points to your filthy garments, so from some Wata di fin ene wo poto ya wo ye ene niema awurawura wo ama wo ye poto wo na ye tantantan no a repeat the promise of Jesus so point here wonso kosoa na Nyankopon Yesu Kristo ne boshe no keka kire no na ne boshe no wo John chapter 6 verse 37 or say to him that cometh to me the oba me nchen no I will no wise cast out men to ne ntwene da to tell the enemy that the blood of Jesus Christ cleanses me from sin. That's and to catch up on some catch up that for catch or the word you say, yes, Christo Bojano,
ɛtew ho ɛfiri bɔne nyinaa ho Okay. nti me nua nea wobusaeɛ no kakra a mfi sɛ mɛtumi de akyerɛkyerɛ mu ɛno no bɔne yɛdeɛ ɛhu yie mede ase pa sɛ wafa mmerɛ na watumi akyerɛkyerɛ adesua no mu abɔ no nyinaa tɔfa de yɛawura mu ankasa abiebie adesua no mu ama yɛ sɛ Elder Fire pɛ sɛ ɔka bibi mede kakra ɛka sɔfoɔ deɛ no ɔhu sɛ yɛde ba fam a adeɛ ɛdi kan ne sɛ ɔmo sɛ ade nti na yɛayɛ fasting na Awurade wontie na wonhu yɛte asɔre dɛm ha yɛyɛ fasting yɛba ha memenda biara nyame nsɛm a nam so ɛkɔma yɛ nyinaa no ɛnso to be honest to us no yɛmfa nyame asɛm no ɛnyɛ adwuma na mɛtumi asite examples bebree yɛntɛm ne yɛntɛm no sɛ na ɛsi kɔ wokɔte obi ho asɛm a sɛ na wosi ka no obi hia mmoa a sɛ na wosi yɛ so ho yɛnhyɛ sɔre na babɛtena ase na bɛdɛ ne yɛbɔ mpa yɛ Onyankopɔn bɛtie so ho nti pastor asɛm a wɔkae no sɛ mamu mu yɔnti no ɛna ate me ne mo ntɛm because nyame kopɔn ɛka kyerɛ m sɛ akunafo mo nhwɛ wɔ mo ɛna mo san ɛsɔprɛse wɔ mo a wɔn ni bie so ho ebi a wo kakra da wo wɔ no wo de aka obi ahyɛ na bɛdɛ no nyame ayɛ dɛn ɛtie yɛn so nti nneɛma bi wɔ hɔ no mo a onyame ɛtwe adwene si so ɛnɛ akristofo yi no yɛntwe yɛn ho mfiri nneɛma bi ho na yɛn dɔ yɛn ho sɛdeɛ Onyankopɔn ɛhwehwɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbibia nso yɛde bɛto Onyankopɔn anim no ɔno nso ɛbɛtumi atie na afei wayɛ ama yɛn great mede kakra yɛka ne anuanom aka yi ho sɛ Genesis 3 no ɔkan sɛ onipa yɛ bɔne no ɔno a ne dwane fi Onyankopɔn ho na adesua no kyerɛ yɛn sɛ nea nipa yɛ ne sɛ bɔne ɛntwe nyame ɛmfi nipa ho mmom no ɛtwe nipa mmom ɛna fi nyame ho nti saa nti ɛna ma ɛdi ntuo mu Adam ne Hawa yɛ bɔne no ɔmo nyame ba no ɔmo twe ɔmo na twe ɔmo ho ba nyame deɛ yɛ de ɛhwɛ nti nyame ayɛ kra sɛ ɔbɛhwehwɛ but ɛgyina yɛyɛ so sɛ ɛma nyame kwan na wahwehwɛ yɛ nti meda ase paa na I really like pastor make a point bi sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ adeɛ ne mfiri ɔno na mmom ɔmo bɔne no mmom na ayɛ dɛn atwe Nyankopɔn afiri ɔmo meda mo ase mu nyinaa ɛmmoa a mode support that particular issue no ayɛ kama paa yɛ but yɛtoa so a yɛhwɛ ɔtwa Isaiah 59 asɛ na pastor ball no ɛtɔfa no ɛtwa bɔne ni mu odu sɛ ne mu odu mfoni ɛna ɛde ɛtwerɛ but yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛnya nkwa sɛ ne Paul so twerɛ kɔma Romans chapter 3 verse 21 to 24 no nso no asɛm bi ɛwɔ hɔ no mo say pastor abie Romans chapter 3 21 to 24 na obie no yɛnhwɛ ansɛm bi a ɛwɔ ɛhɔ no mo Romans chapter 3 verse 21 to 24 no asɛm bi nyame asɛm isa ɔsɛ na afei wakwati mmara ɛyɛ Nyankopɔn trɛ ne adi ɛho adanseɛ ɛna mmara ne adiyifoɔ ne die na yɛ Nyankopɔn trɛ ne a ɛnam Yesu Kristo ho gyidie soɔ ɛhyɛ no wɔn a wɔgyidie nyinaa mu ɛno na ɛba wɔn nyinaa soɔ na nsonsoyɛ biara ni mu ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔne na Nyankopɔn anim onyam abɔ wɔn ɛno ano no yɛmfa nsi hɔ ana okay kan 24 no ka ho na wɔde n'adom ɛnam ɔgyeɛ a ɛwɔ Kristo Yesu mu no so ebu wɔn bɛnkwa amen great nti agye yɛnhwɛ asɛm yi a Paul twerɛ de kɔma Romanfo yi yɛhwɛ no sɛ ɔkwan bɛn so na ɔhwɛ a yɛ nkwagyeɛ ɛgyina ɔkwan bɛn so good onua Bismarck meda wase memfa kwanya so na menkyɛ tiefo so and the metoa so afinia ɔsɔfoɔ kan yɛ no so ɔhwɛ Isaiah etire yɛ adonum kro na ɔsɛ otwa abɔne ho mfonyini ɛkyerɛ sa mfonyini a otwa yɛ no na Paul so esi so dua ɛwɔ Romanfo etiri miɛnsa ne a yakenkan yi a kyerɛ sɛ Onyankopɔn ɛkwati mmara na wɔde ɔgye abrɛ onipa ɛnti asɛmbisa no nyɛ sɛ hwan ɛna ayɛ bɔne na mmom asɛmbisa no yɛ sɛ hwan ɛna ɔde wɔn bɔne afiri hɔ that's right hwan ɛna ɛnya nkwagye ɛna hwan na wɔgye wɔn sa because of say bɔne ne deɛ yɛn nyinaa na yɛayɛ but Paul sɛ onyame ama no anso hɔ a onyame atu anammɔn a ɔde bɛbɛhwehwɛ onipa nti wɔnam Jesus Christ a ɛyɛ ne dɔba no so amena ba sɛ ɔbɛwu ɛde ama yɛn sɛ ne yɛbɛyɛ a yɛbɛnya nkwa nti ɔse wakwati mmara
ɛna ɔde saa trenee no abra yɛn ɛna nti na wɔwɔ kasa ɛsan sɛ mmara ɛna ma wɔ nipa hu sɛ wayɛ bɔne Sa. ɛno nti na mmara no ne mfa soɔ ne sɛn mmara ɛyi nipa sintɔ adi kyerɛ yɛn but mmara da sintɔ adi kyerɛ yɛn a ɛntimi nsa ngye yɛn nkwa ɛno nti onyankopɔn a ɔyɛ ɔdɔ no ɛna yɛ nkwagyeɛ nhyehyɛeɛ den ama yɛn ɛnam yesu kristo so ɛna yɛ nhyehyɛeɛ ɛma yɛn nti wɔ sɛ mmara no deɛ yɛmfa ne sɛ ayɛ te sɛ wokɔ kuro bi so na sambod bi a ɛsi kwan so nea ɛyɛ no ne sɛ pɔnti kuro no kyerɛ sɛ kuro no ha ne da but ɛnyɛ na do bɛkɔ kuro no so wawa na hu tuo na ɛdo kɔ saa kuro no ɛno nti no mmara no ɛyɛ nea ɛda wontumi nkwati mmara ɛhunu bɔne da but ɛnna ɛda bɔne adi wɔsɛ ayɛ ahwehwɛ a yɛhwɛ mu hu yɛ sintɔeɛ but wohu sintɔeɛ a na nea bible no anasɛ desua no kyerɛ ne sɛ na ɛtwa sɛ woba kristo yesu nkyɛn no ayɛ dɛn na woba na wobɛnya nkwagyeɛ a yesu kristo no ɔnam no so a ɔde ɛɛma yɛ no ɛno nti no paul sɛ yɛn nyinaa yɛayɛ bɔne onyankopɔn ha yɛnyie no abɔ yɛn na nkwagyeɛ no ɛnam jesus christ gyidi a yɛbɛnya ɛwɔ no animu nkutoo ɛna ɛbɛma yɛn nkwagyeɛ nti gyidi a yɛnya no yesu mu no sɛ yɛba yesu mu awie no enwuma pa a yɛbɛde na die no ɛna ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ gyidi wɔ awurade mu nti ɔka no james sɛ wopɛ sɛ woda wo gyidi adi a wɔte kyerɛ mu wo gyidie kyerɛ mu onwuma na me nso menkyerɛ wo mengyidie nti gyidi a ɛnyɛ adwuma no ɔse dɛn gyidie wuyɛ nti yɛyɛ kristofoɔ a yɛbɛgye kristo adi na yɛagye ɔfrɛ no nso sɛ trenee no a wɔde ama yɛagye ato mu no ɛte sɛ yɛda enwuma pa adi ɛno yɛ aniwa so ade a yɛhu but ɔsɛ nyɛ nnwuma no so ɛna ɛbɛde yɛn kwa wonim sɛ saa adesua wei no ɛma nnipa bebree nyɛ ɔhaw because of say paul sɛ yɛde adom yɛde adom ɛna yɛde gye yɛn kwa na mfiri nnwuma mu nti no na ɛte sɛ ba saa deɛ na nka ndeɛ nka asɔre ma yɛ ne bible desua koraa nka ɛho hia but ɛnyɛ saa na paul kyerɛ yɛn sɛ yɛbɛyɛ kristofoɔ ne yɛagye kristo ne nkwagyeɛ no hyɛ no atom no deɛ ɛyɛ sɛ yɛtu anammɔmpa a ɛfata nkwagyeɛ ɛkyerɛ sɛ yɛagye adom no atom ɛno nti ɛna na paul ɛtu yɛn fo wɔ ha sɛ bɔne no deɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛayɛ bɔne because woka jeremia no a jeremia 31 no verse 31 to 34 no ɛma yɛhu sɛ bɔne no watwerɛ mmara no wɔ biara koma mu enti obi biara abɔfra mpo koraa no sɛ woyɛ bɔne a wohu sɛ woyɛ bɔne ɛno nti ayɛ te sɛ honhom no atu mu no ayɛ sɛ refri bi a wɔtu mu wonim sɛ adeɛ a wokɔ akɔyɛ yi ɛyɛ bɔne na yɛhwɛ sɛ kyerɛ sɛ wei a woyɛ ɛnyɛ wei yɛ faro wei yɛ panatic saa de no ɛyɛ ɛnti na maa sɛ akora yɛ bɔne a wowura fie a na ɔno adwana kɔ baabi ahyɛ ɛno nti bɔne no deɛ yɛnim sɛ bɔne no yɛn nyinaa yɛyɛ adebɔnyɛfoɔ but nkwagyeɛ no ɛgyina ankorankora biara so sɛ yɛbɛgye onyame ba no a wɔde no ama yɛn no adi ɛkyerɛ sɛ gyidie ɛwɔ yesu kristo mu no ɛna ɛma yɛda nkwa yo medase agye medase paa sɛ wo ato boa nso akyerɛkyerɛ saa sɛ elder free pɛ sɛ ɔka biribi ansa na matoa so meka biribi kakra ɛka ho ɔn sɛ wokan Ephesians chapter 2 verse 8 ne 9 ne 10 no a adokwasɛm a Paul ɛka ne sɛ we are saved by grace ɛna yɛ nokwasɛm sɛ we are saved by grace but was we are saved by grace through faith unto good works. That's right. I summarize, you know. So, you know, yeah, when I say a DNA, yeah, or the abdomen, ebe G. Bonnie, and what the abdomen, ebe G. Into say, rather the abdomen, abe G, free a bonnie moi. Ne, I was here to say a boniana. Into me can say, the fruit of grace, so is obedience. Okay. And good works. That's right. So, it is over by Jira Didia, the free mubano. So now Bokronua, Unsanko Bokronubio. So I can conform someone. Unsanko Yibim. No, what Tradum, not a drum night day. I yell. I'm a watching Yakunya. Great. Medasi pass at our family owns what churches side because I demand a time I didn't we yakis in the Kakra. I do munti minting that and I say, me, dear, me, Gusua, me, yana. Great. Medasi, but yen to us swear, as I can't send you as chapter 60, verse 1 and 3 to pray. May kind of feel elder. Mama wakasa say Isaiah de no pese ochre yen wa ha say obohan bidi wan han na manfo no be ba bi huni ade ade yen hwe Isaiah 60 verse 1 to 3 or say sorry shrine na wo han aba na awurade anu onyam apie wo so na hwe esum be kata asase so
na esum kabi akata amanso nanso Awurade bepue wo so na nanu onyam abeda adi wo so na amanaman benante aba wo han no ho na ahemfo aba hyerɛn a apue wo so no amen asɛm bɛn na Isaiah pɛsɛ ɔka kyerɛ yɛn wɔ ha se na ɛte sɛn em say ho adesua kakra ebenya free ho no say bone akata wiase so. That's right. In fact, Israel for akọ ahohehia mu a omo bone na de omo akọ ahohehia mu. Na enuanom we serve a loving God. That's right. Na ese ko Onyankopon eja omo ma yewu. So ati ase. But na Onyankopon esan say oye mobrohunfo eye odomfo no. Na wase aba say adom bi apue mu so. Ahan bi ayeden apue mu so. Nti no na wotwe omadwen asisu say oye han bi apue a eye han a edomo eba ba jomo free on boni mu na fe edomo akọ enkwam. In fact, say what kind Genesis chapter 12 Nyankopon ehye Abraham bo. Who say that Abraham ewo ye fan so no wabusum fie. Ene Nyankopon say free wo fie hokọ na mehiraw. Na nhira na me de behiraw no ebeye nhira ebe fa wiase nyina. Nam san hira no so ewiase nyina ebeye de ebenya nkwa. Na ofre ni free abosomfie e na ode ne ba onyamfie. Na ye hwe no what time no so a na bone in fact Nyankopon kra ka se wonu no ho se obo nipa. So na ni nyina mu no na Onyankopon asa prepare Noah se pamhyen bi na kasa for 120 years Onyankopon to ne sa afre nipa se omomra na nkwagye e wo ho e ma o. So na yemre nso no the same thing sa han no isunka bi se coronavirus enipa hu ba bi ayefa enipa kra busa se no Onyankopon e wo hen. So nanso Onyankopon onya ye mutisa do ka na Isaiah chapter 60 no verse 1 to 3 no say arise and shine because a han bi ayden apie e wo yen so. Nti Onyankopon ye mumu ye nyina mu no Onyankopon e san to ne nsa efre Jerusalem samo samra me nchen na nye Jerusalem nko a oto no nsa fre ewiase nyina na woto aso a Nyankopon wokan Isaiah chapter 1 verse 18 no a Nyankopon wokan Isaiah chapter 1 nyina na Israel for bone na Nyankopon ka ho asem sa but oye bobrohu for your don for verse 18 no apostle Osmumra, come and reason together with me. Okay. So me born it said that mama, me man I says to chairman. That's right. So now was that twaso. Okay, Matthew chapter 11 verse 28. Nyankopon sa to ne sa efre ni pa say yes I'm running chain. Was mo maso mo ne so abre. Na mo komu ribu. Mo abone ahye mo so na mo ni ba bi a mo fa. Mo mra me chain. Na me mama mo humi a eyeden. Any area. Now the last one na eye kokobon kransem kesia onyamedi mawiase eye Revelation chapter 14 three angels message a onyankopon eka se Babylon ahwease ade amoni gye e wo ho nyina no ekwa awieye Babylon ahwease na mema mu fi no mu fi so na mu so onyankopon the boss robo asase no na mo ba me nchen a enkwagye den e wo ho emamo eniti minua Bismarck kakra meka fa sa adusua we ho no se onyame eye mobrohunfo eye odomfo enko so ko jaye ema ye den yewu nanso onyankopon enam Abraham so ebe fa Noah so e dia babesie jinkwa Yesu Kristo so e dan odrob kasie bi edi ade a chen a se de yamumu yetie bia no se ba Awurade Yesu Kristo chen a enkwagye e wo ho e wo man. Thank you. Great. But that's a part. Now, you sure say with that same quotation, you know, say, "Am I mindful beba be who were hang?" You bet trust you're saying. Now, dear partner, am I mindful beba be who Israel for hang? Me boa kakra say who say bibia o kan ho asem no. Etina ho ma wiase nyina. Endi say ya pointi en sa de hwe Israel for nko so a na ye yemfo so because of say onipa nyina na ye bone na ogye nso aba ama nipa nyina enti ohan na okas amanaman nyina no beba bepi omo ha abehu han no na oka Genesis etire edumi no asem no boche no ode ma Abraham ni nasefo ba na gyina ho ma nipa nyina enti onyame timu pon a ode frɛ Israel for no yese omo beda sa han na di ama wiase nyina ayede
ehunu onu Nyankopɔn bɔ so ne asase no ɛna saa bɔhyɛ korɔ na no ɛna ɔsan de ma yɛ 2 Peter hɔ no 2:9 no sɛ ɔsi no Nyankopɔn ayi yɛ afie yɛ ayi na afie sum aba ne han ɛwɔ no mu mani sɛ yɛmka ne mayɛ ne ɛnkyerɛ sɛnea Peter kan no ɛno nti yɛn nso no saa ɔhan no ɛnɛ ahyɛ yɛn nso enti ate akwanhwɛfoɔ ɛsɛ yɛ da nokwa na di kyerɛ wiase ma wiase so han no ɛno nti ɛnyɛ Israelfoɔ pɛn so nkwa no mo han no ɛba ma wɔn aba ma yɛn nso so sɛ yɛbɛma afoforo atwa ɛho agyina no ɛho Onyankopɔn kɛseɛ pastor nsomra busa biribi fa ama na man yɛhunu 3 sequence bi wɔ ha all right ɔhyɛ ase firi Noah ɔkasae ɛkyerɛ the antediluvian world all right ofiri hɔ no kɔ Abraham a ɛka biribi afa apam the covenant nso ɛho ɛfiri hɔ no Yesu Kristo ɛnso akɔ wiase nyinaa na wɔde ahyɛ me no mmienu nti wi a nipa saa abrɛ sɛ yɛde asɛm de bɛn ɛkɔ amama nyinaa na yɛde asɛm no kɔ wɔ sɛ ahemfo ɛne nations nyinaa will come to know God. Na nokwa sampa sɛ onyame asɛm a ɛkyita saa abrɛ no nipa a ɛsakra nipa ɔmo de ɔmo ho ma nyame no ɛdɔɔso bebree na ɔmo kora wadwen yɛ sɛ they don't even belong to that clan and as I say, they are all beginning to know Jesus. That's right. America, you will Yanianum Bibri, Guamedano, our conference, no, Bibri, and on where the bay, wait, some you who say, Sat test me, Bum say, Mohain, appear, one sorry. Great. Me da se pa se modem wa se e de aba. Pastor mema wa kan Isaiah chapter 61. Yes. 1 to 3 no. Na fe yemfa nhwe yadusua na mfa na ebra na wiye. Isaiah chapter 61 1 to 3 yenhwe nsem bi nso a e wo. Awurade Nyankopɔn honhom wɔ me so. If you say Awurade asra me. Se menka sempa menkyerɛ amanamanmufoɔ. Wasoma me. Sɛ menkyerɛkyerɛ wɔn a wɔn akoma abubuo werɛ menkyekye wɔn a wɔn akoma abubuo werɛ mempaya ahofadie menkyerɛ nnomum ne neduadan bue menkyerɛ apɔkyirefoɔ na mempaya Awurade ani so afe ɛne yɛ ne Nyankopɔn awerɛ tɔ da no menkyekyere aboobodiefoɔ nyinaa werɛ menhyehyɛ Sion abobodiefoɔ memema wɔmen so ensi enso emu da anamu sorry na mema wɔn anika enwo ensi abobo anamu mema wɔn ayeyie ntaadeɛ ensi honhom a watɔbrɛ anamu na wɔn frɛ wɔn tenene enua Awurade eti nua a ɛhyɛn no animonyam ɛhyɛn no animonyam sorry Amen. Em say pastor wa kan ye pa ama me da se. Na pastor yen show wan e kase na wan e na asem we ɛkɔ ɛma. No kwasem pe ne se wutie bisakeda se wutie akenkan asem na Awurade honhom ne se Awurade Nyankopɔn honhom ɛwɔ me so. Even that very statement no kra no busa ho pa say who can even say this? Okay. Who betimi akogina as we obes makana se me ana afri ana je Awurade honhom wɔ me so ɛyɛ asɛm emu oduro mood pa na saa asɛm we die nipa ba akofo kwa ba akopa bi na betimi aka ɛne Yesu Kristo ɛne wɔka sɛ Awurade honhom wɔ me so na honhom wɔ me so no wɔ sɛ to whom is he referring to or ka kyerɛ me no mi enu sɛ honhom na wɔ me so no Awurade soma me sɛ menka bibi nkyerɛ mo na mo so mfa nkɔ. And when was this prophecy fulfilled? Asembisa no busasa. So okay, can look at Sampa 1890. Jemo ye do see akosi aduenu na ba ko no a. Yesu Kristo nam na sanka mu no a wonam no a no kopie synagogue ho Nazareth. Nya kwan ko Israel ko sa Nazareth aso dem ho. Okopie ho no no de nwoma bobo ye share ni nsem. Ekwa no read this text e wa Isaiah. No Onyankopɔn ho ye de ben e wo mi so. Enti si yehunu say based on the question obusa no yehunu say yes Kristo ena ekasa wa hai what the asem na ama me no mienu asem na bam is fulfilled wa bra wo gina Nazareth aso dem no pipe mu kan no and what can say to preach good tidings e church mu nyina nia me be ye no say what was the Messiah work during the year of the Lord's favor and adwuma na say na adwuma na de obobo so a wo kire ye no okoso busa say is this only Jesus work
Yes, because in the Juma no. And was say, or is it also our work to announce? And I say, yes, you Juma, see announce. Yes, because the Juma say, Yamaya, and you know me, I said, yes, you have pay worker with a megaphone. So I'm saying, you know, who say, when young coupon, and I'm the 2 minutes, so Emma, 1 hour, or Mukuma bubu, ever radin chain. 1 hour when you're a teacher, in your teacher. No, what the most from Kubins are the Ama 1 hour, or mu dear bobo. And to go yam me as somewhat dear Mayeno, it goes for us, say so, ye pay mwaka. Creana me pay. Mammy noa, me say, me need natural hono. Osaka Bibi, our testimonies for the church. Adansidia or the Master for no. Chapter 9, page 202. Nyawakan was say, walk humbly with God and ask Him to make your course of duty plain. Ni nyame nanti boko. Na me nyame no ama wasede emunna ho plain na fayire adwuma. When he speaks to his representatives and asks them to be co-laborers together with him. So okasa kire wona asa omo hye na se mo ne me nya adwuma mo ya madwuma fafafo a ne nyina nka mo nya adwuma they will do the same kind of work that Jesus announced. All right. Was he a better juma chrono? Yes, to announce so ye, I was Nazareth. I saw them. Now, I fulfilled the Niaka, Isaiah. Was he a better juma? And his work when he stood up to read in synagogue at Nazareth. And the Ebema Sama Wakayano, Abum, am Yape Way the Bay. Having said this, no, you know what I could be say. Yes, I and can he proclaim the acceptable year of the Lord, the day of vengeance of our God. Okay. Isaiah 61, verse 2. No. All right. Was say, yes, so all reading no Isaiah no. I was Nazareth no. Ujaye would do the day of vengeance. Immediately he reached a retardano. Ujaye. Now, question is, why did he stop that? No one was so. The reason is, the work of Jesus in that moment, was not to judge the world. Nyana Juma Sabre, na say, Obi Bu Yas in Ideben, Aten, John 12:47. Yabra, Yankin, I will fear Messlemo. And to the Oka and say, yes, Christo Oka and say, our return and our vengeance no could wait. Okay. Vengeance could wait. Now, and you know, is to us, this moment to expect God's ultimate justice yet. Say, Abraham, and not just Abraham, the justice yet is coming, is coming. Then, when the Orion said, we are encouraged to leave vengeance to God. To God. I put to our my any crash or the Maya said, Yan drew baby, ya fair council, near Boo attain, near ye attain, near can yes, second year. Nubankas, that's why the okay, the woman my time. I rather say, make us a midra return. I stopped. That's right. Now, once give vengeance away and leave it to me. That's right. And in Tina, Romans 4, it ye do me, you know, in Jemo Edwin, I say, Mena reto, the woman. Vengeance is mine. And Tina, no dear, say, one day, no God will take vengeance on his enemies. A baby bedra, when Yamenwa be far return, and I said, that vengeance, a war, na time for so. And we will do so with equity. Was it no obey with fairness, obey with impartiality. What think who say I'm passe, near wayeno, near wabuno, near wakano, and from sona wayena walker say anything about so. You will understand, say God has been fair and God is impartial. And numu and walker say, and yes, I did and go to Jenina. That's right. Like I say, one in the song. Now, me say, can be view. Oh, the great controversy. In Tawatawa, dear Mumaka Senua, my minister train, page 542. I get it from me. It was say, could those whose hearts are filled with hatred of God, of truth and holiness, mingle with the heavenly throng and join their songs of praise? So, one. Oma kuma waya poto aye tantan no mo tan nyame ebetimi de omo akodom wona omo ya hotefo no omo de omo nyina ma nyame yie ewo osoro ho no mo nyina ato aye nwom abomu ana David was it could they endure the glory of God and the lamb ombetimi ajo anya nyankopon ani wonyam no ena ogama na ani wonyam no na ono asa akoso ka bi o say no
What can you do on Taco Trimu say, no. Okay. A life of rebellion against God has unfitted them for heaven. Abraba womo bono. Womo ati atua no. Esi won kwan efi wosoro. Its purity, its holiness, and peace will be torture to them. Okay. Ade ye kronkron ade, ade ye asomdwe, ade ye eho tie no. O say ebe tietie wo mu, torture to them. Haye dodo. Now of course can be say that the destiny of the wicked is fixed by their own choice. Onipa wa no o destiny no. O say e wo wa wonsem. Wa na wapaw. Okay. Their exclusion from heaven is voluntary with themselves. Yeah, why you want free or so no? A one wapaw voluntary and just and merciful on the part of God. Now when you made here, we pepe or you mobile. And the additional champion who said the Yankopon rector, a one on Sifa. Any Yamin so watch say the year of the Lord's favor. All right. Church you had me interview. That's if I'm say pastor wafam re e dia cheche mu pa yeminim ye say ato atiefo nso asum am say da wakakra na fe mfa sorry addition so okay kakra bia me dey cancel for there no say or say the spirit of the Lord is upon me. Na pastor etimi e kan say ye gyina ha say you know one bit me akasa asem so na ade bia ehu hia pa if you say no kwasem say the spirit of the Lord is upon you and nema so we ka wonyame asem na atimi edi afoforo aba wonyame and the key ntuko Acts chapter 2 bra honhom no eba asuafo no so no Peter nkwa esore na wokasa nipa se mpimiensa enom de won ba ye wo asore ahoro bebri nyese me yi o matan na se me ka but se obi ekase honhom wo no so na wo gina ho ke he baba o Santa Makalaya mani sani manana wo de toto honhom a onyame ka se me honhom no ewo me so a me ka good tidings me de afufro eba onyame nchen me de broken hearted me onyina no me boa mo eyi o mo nyina afiri mu nti se onyame honhom wo so a enye se bia o bigira ha na o bigira ha na o ka nye magic okay ne abodon stop o that's right me da mo say yemre no aye brain no ye de sia no ebetwira na se ne ma hye atiefo ebo no ye nsore so ansa surprise ni yenkutie Golden Gate omo de nwum bi di hira disia no so no mo ba ye be hira disia no so surprise e di me disia for nti yenkutie Golden Gate in Brazil. Monenya miasio na oye, monenya miasio na oye, abodi bile tu bile na shanisa, monenya miasio na oye, monenya miasio na oye, monenya miasio na oye. Abodi bile tu bile na shanisa, monenya miasio na oye. Ye manoso, ye shirano, ye kotono, ye sarino, nado ye doso dada, momonu ose ye yenka. Yamiji, monenya miasio na oye. Eyewana, na wayo. Eyewana, na wayo. Eye Jesus, Jesus,
me say yo. Eye wana na wa yo ho. Eye wana na wa yo. Eye Jesus, Jesus, Jesus. Onum kuto na wa ye me say yo. Adi de fichebi, odi mia befi. Mo bedare me, aye mio di so many now. Oh many now, oh many now. Eye Jesus, Jesus. Onum kuto na wa ye me say yo. Adi de fichebi, odi mia befi. Wa bedare me, aye mio di so many now. Oh many now, oh many now. Eye Jesus, Jesus. Onum kuto na wa ye me say yo. Aye wana na wa yo. Aye wana na wa yo. Aye Jesus, Jesus, Jesus. Onunkuto na wa ya me say yo. Ade dan fi chirebi, ade mi abafie. Wa bedare me, I am your dish here. Many now, many now. Hey, yeah, Jesus, Jesus. Oh, nunkuto na waya me say yo. Odi den vitrebi, odi mia befi. Wa bedare me, I am your dish. Oh, many now, oh, many now. Oh, many now, eye Jesus, Jesus. Onum kuto na wa ye me say yo. Adi den vitrebi, odi mia befi. Wa bedare me, aye mi odi so. Oh many now, oh many now, eye Jesus, Jesus. Onum kuto na wa ye me say yo. Okay, you better Golden Gate for us and you mom the extra young edition. So into says Sana Ted and I may entertain and I mean some pastor in Shra edition so cry MIA. Yehowa ye Nyankopon ya bankese ye mbofo ne ye njefo watiefo atio de aka ne asem ne yefo tiboa ye ne ntimi nya asem ye yefo yie ye mfa mobre se ne fata dwensa kyera ne onhu wo no ma wonhu wo ne wanye wo ne yanye wo ni ne onsuro wo nsuro efi se enche na de obeba no eba ye hwe wanim ye nim se wunyame wo siesie wo ma na obefa wo ma nso akoba bia wasiesie ma yen eho osun ne areho ene abasamtuo biara eni ho moma yempre se betimi aduru sorofie we ni mempaibo we ni madesre Yesu Kristo di munti amen. Amen.